Abusua ma me nda wo ase na me san so ma w'akwaaba sɛ ɛnɛ nso wo ne me adi ahyiamu wɔ Emergency Ghana TV so. Ɛnɛ nso akɔ akɔyɛ da foforɔ, Ɔbɔadeɛ no adom aka yɛn ho ama yɛda so te nkwa mu ne yɛde aseda rema Twedeampɔn Kwame a ɔbɔɔ soro bɔɔ asase. Ɛnɛ merebisa sɛ. Ɛdeɛn na ɛbɛba na ɔbaa wakɔhyia barima, barima yi ne no awo baako, ɔso ɔkɔ sukuu mu aba. Ɛwɔ mu ara na ɔsan baeɛ, ɔne no asan abɛwo nea ɛtɔ so mmienu. Afei ɔkɔeɛ a, ɔbaa no frɛ barima no a, ɔnya no, ɔno nso a ɔntwa n'ani mma mmɛhwɛ n'akyi. Ɛnna ɔbaa no yɛɛ n'adwene sɛ, ɛnneɛ saa na ɛ, saa na ɛrekɔ so deɛ a, ɔbɛtu anammɔn na wakɔ akɔhwɛ nea asi nti a barima yi, ɔfrɛ no a ɔnnya no, na ɔno nso a ɔnsan nso ntwa n'ani mma mmɛhwɛ n'akyi. Ɔbaa yi kɔeɛ a, wanoa aduane asi hɔ, okunu no nni hɔ. Okunu ba fie a, na kyerɛ sɛ akwadaa no abufuo ne ne ntɔkwa. Barima yi boro no, ɔyii n'akoma mu buu ɔbaa yi maa kyerɛ sɛ ɔbaa no ho sisii ne ho so ankasa, too akonnwa nyinaa bɔɔ no. Yɛnyɛ apatafoɔ pataeɛ. Ade kyeeɛ a, ɔbaa no kɔgye sika wɔ barima no hɔ na ɔde afa kaa asan akɔ ne nkyi a, barima yi sɛ, Meka prɛ 10 pesewas koraa no, ɛnyɛ adeɛ a wobɛnya de afa kaa akɔ. Nea woyɛeɛ a wode baeɛ no, san fa saa kwan no ara so na san fa kɔ. Nyame yɛ adom ma ɔbaa yi kɔ kɔduruiɛ a, Asɛm foforɔ asan nso asi. Abusua, ɔbaa no bu n'ani a nisuo, kyerɛ sɛ ɔnyɛ obi na waka bi ama no. Akɔyɛ awerɛhosɛm. Nsɛm pii na awuraba yi aba abɛpiem wɔ ha sei a ɔde reto dwa. Mɛpɛ sɛ ɔbɛka me ho na yɛakɔ na yɛakɔ akɔtie na afei Afotuo bi a ɛwɔ mu, yɛafa de atu yɛn ho fo, na nea aka akyi biara no nso, yɛba a, mɛsan nso de aba abɛka wo ho. Ka me ho na yɛnkɔ, na yɛnkɔ nkɔtie maame no anom nsɛm a ɔde reto dwa. Awuraa Akwaaba. Ɛgya Nana. Wo ho te sɛn? Nyankopɔn adom o. Yɛfrɛ wo sɛn m'awuraa? Pakyɛ me de Comfort Atakora. Comfort Atakora. Ɔbaa kɔde wo firi he na ɛbaa ha? Pakyɛ me wɔ Anwoma so. Anwoma so. Ɛhɔ a na wofiri? Pakyɛ me firi Asante Mampɔn. Woyɛ Mampɔnni, sɛkyerɛni abaayaa. Na ɛdeɛ na ɛde wo baa Anwoma so? Pakyɛ mbɛyɛ adwuma wɔ hɔnom na ɛmaa me kaa o. Nti Anwoma so hɔ a na wote? Pakyɛ. Wobɛyɛ adwuma? Pakyɛ. Good. Wobaa hɔ akyɛ? Pakyɛ mebaa hɔ akyɛ. Mebaa hɔ koraa mfa sɛ bɛyɛ 20 years anaasɛ 22 years. Ei, ɛnea wabɛkyɛ. Na adwuma bɛyɛ na ayɔ wɔ hɔ a ɛde wo firi sɛkyerɛ baa ha yi? Mpakyɛ mebaeɛ na mepam adeɛ na me ne obi na ɛna pam adeɛ. Mm. Na ɛmaa mebɛkaa nwoma so hɔ no. Good. Ɛneɛ awia yi asɛm bɛn na ɛde waba me ne m'atiefoɔ no m'abadwafoɔ anim? Mpakyɛ meda wase sɛ wama m'akwanya sɛ menkasa. Mepakyɛw m'asɛm nyinaa ne sɛ mewɔ anwoma so na mewɔ dɛm na aberanteɛ bi metee sɛ obi bɔ me pono mu me nso menim abɔnten tena nti mewɔ hɔnom a na obi bɔ pono mu na mepie abɔnten nti mebɛhwɛɛ na ɛyɛ brɛ bi menim ne dini nti wɔyɛɛ sɛ wɔhwehwɛɛ sista bi nti wɔbɔɔ sista ne din no na ne dan no toa me deɛ no so na mekyerɛɛ ne sɛ ne dan nie ɛna wɔkɔɔ ɛna me nso mesan wura me dan mu nti wɔsaa bɛsene na wɔsaa ka kyerɛɛ ne sɛ Ɔbɔɔ me pono na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔda m'ase na mese yoo na mede me sɛ wura hɔ. Nti mewɔ hɔ nom adeɛ kye na sista no bɛn no ɔbɛka kyerɛ me sɛ berɛ a na ɔbaa me ɔbaa ne hɔ no ɛse ohuu me no n'ani gye me ho nti nka me ne kunu di a ɔbɛware me na sista no so ka kyerɛ ne sɛ o me ne kunu me nko ara na meteɛ nti ma berɛ a no ɔse berɛ a no de too n'anim sɛ n'ani gye me ho nti sista no de too m'anim na meka kyerɛ ne sɛ me deɛ menim no Ɛna mennim n'abusuani biara nti in case sɛ me ne no bɛtena na asɛm ba a, hwan na mekɔbɔ no amanneɛ? Ɛna ɔsuu, ɔne ne na ɛyɛ adwuma na ɔnyɛ basabasa. Nti hɔ no na meyɛɛ sɛ gye sɛ mehu ne busuani ansa. Nti ampa ɔno nso de too bra no anim sɛ sei na mema ka akyerɛ no. Nti ɛhɔ no na bra no yɛɛ sɛ nea ɔbɛpɛ da bi ne maame mu wɔ kuro furum, Adoe Nkwanta. na ɔde me akɔ akɔkyea wɔn. Kumasi ha yi akoro from Adre Nkwanta. Mepa twan. Okay. Nti ɔhyɛɛ da no na me so mepɛɛ me sista ba baako ɛkaa me ho sɛ ɔmeɛ nkogya me. Nti ɔno so kaa me ho ɛna yɛn nyinaa ɔne yɛ kɔɔ ɛɛ maame no hɔ yɛfrɛ no Yaawua ante Yaawua. Nti ɔkɔɛ na ɔse ante ɔbaa mɛware no ni o. Nti mese mede ne ba aba abɛkyea mo. Nti maame no soso busaa me sɛ he na mefiri maame so mekyerɛɛ no busaa me din ma meka kyerɛ no. Nti na sɛ berɛ a no ɛwɔ hɔ a na waba me hɔ wɔ anwoma so ɔwɔ hɔ a na ɔkɔ. Nti yɛ na me meka kyerɛ no sɛ sesei no me nso no menni wonni m'abusuani biara. Ɛna tena a yɛtena no so no, ɔwɔ sɛ ɔhu m'abusuafoɔ. Nti ɔno nso so no yɛɛ sɛ, saa na me nso maka deɛ a, wate. Nti no, menkɔbisa me papa na deɛ ɔno nso so wɔn nso bɛgyeɛ no, na wɔn nso so nhunu ɛkwan a ɔbɛfa so. Nti me papa awu. Deɛ wɔn bɛgye sɛ sɛe. Sɛ bi a etire nsa no a wɔn bɛtu no. Sɛ wɔn wɔmfaa ne nkɔkyea a wɔn koraa na wɔreka sei kyerɛ wo. Mepaakyɛw. Toa so. Nti mekɔɛ no na me papa nua no yɛɛ sɛ o, ɔno deɛ, sɛ wayɛ ahoboa sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ deɛ a, wɔn deɛ wɔn ntumi ntwa aboɔ biara mma no. Nti deɛ ɛbɛfiri ɔno ara n'akoma mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔtua na ɔne me bɛtena a ɛbɛyɛ asomdwoeɛ mu no, ɛno na wɔrehwehwɛ. Nti me papa nua no kaa saa maa me bɛbɔɔ bra no amanneɛ. Nti wɔn na mbusa no wɔ se yɛfrɛ no Kennedy Kofi Kwakye. Bɛrima no na ɛbɔɔ ne din saa kyerɛ wo? Ɛkyerɛɛ me. Mhm. Nti meyɛɛ na meka kyerɛ no sɛ sei na me papa aka. Na ɔka kyerɛ me sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɔbɛsrɛ me ɛho adeyɔ no a ɔbɛyɛ no, sika kakra ɛwɔ no ho no, ɔbɛkɔ vas. Nti no so ɔkɔ vas no a, adwuma no a ɔyɛ no, ɛno ara na ɔde bi bɛhwɛ ne ho sukuu no. Boafoɔ ni baabi a, nti ɔsrɛ me mema no nkɔ nwie no, ɔwie a, ɔbɛkɔ akɔ akɔyɛ me ho adeɛ no nyinaa ama no afiri hɔ, na sukuu no so hia. Nti mete aseɛ maa no ma wɔkɔɔ sukuu no. Ɛnneɛ mefaa yaw mu papa ma ne wie sukuu no. Yaw sɛ sɛn? Ahokyerɛ mu. Saa time so na me saa anyem. Nti mekɔtwaa scan de na wɔn se wɔn yɛ ntaafoɔ. Ɔbaa Na bɛrima no anyem wo? Mepatwan. Ɔkɔ sukuu no mu na ɔnyem wo? Mepatwan. Ne madi kan awo baako. Me ne no adi kan awo bɛrima panin baako. Mhm. Nti ɔno n'akyi no ɛna ɛbɛyɛ ntaafoɔ. Ne nyinaa na ɔkɔ sukuu no. Nti mefaa yaw mu. Wɔwie sukuu no na meka kyerɛ ne sɛ, ɛsɛ ehu ade yɔ na wokaa sɛ me papa wobɛkɔ akɔ akɔhu no no, ɔse wode nya aboterɛ mawie deɛ biribiara bɛtotɔ n'akwan mu. Na mese mate. Nti ɛwɔ hɔnom na meka sɛ mekɔ baabi a wɔyɛ adwuma no a, mekra ne sɛ mekɔ hɔnom a, ɔse ɛma woba a womɛto me, woba a womɛyɛ sei. No ɔnte Kumase ha. Ɔnte Kumase. Ɔkɔyɛ adwuma wɔ yi. Ɔyɛ adwuma no wɔ Ola Gas, Kenya ase, Ahafo Kenya ase. Mhm. Nti mekra sɛ mekɔ hɔnom a, ɔse ɛma mɛkɔ ha, womɛto me. Nti ɛsaa na me so m'adwene yɛ me ntanta sɛ a mekɔ no mankɔto no a, ebi a na me ne nkwadaa no na yɛ ho akyere yɛn, nti ne magya akoro. Wɔyɛɛ me saa kɔ anim, nti da ko bi na mesɔreɛ na mese daabi, mɛkɔ akɔhwɛ ade korɔ. Nti me ara mekɔɔ kuro no mu hɔnom. Ɛnneɛ mekɔduru hɔnom na mefrɛ no sɛ mabɛduru fie, saa tam na ɔwɔ sukuu mu hɔ, na mese mabɛduru fie. Ɛna ɔse ae, wɔwɔ sukuu mu, na mese mesrɛ no ɔnkyerɛ me baabi a Asafoa no wɔ. Nti na ɔfii sɛ meboa. Nti ɔyɛ na mekɔhwehwɛ kitchen cupboard bi a na wɔtaa de key gum. Nti mekɔɛ na key no wɔ hɔ na mefae na me ne nkwadaa no kɔɔ dɛm. Nti wo koraa bɛn na wobisa me sɛ ɛɛ me mebusa wo sɛ deɛ na wobɛdi na aso wɔ mu sɛ meka banku koraa na meyɛ nkye na moka ho a wopɛ ɛne mako. Mayɛ aduane no awie. Mewie aduane no na wobaeɛ wobaeɛ woadidi na eh, quarters hɔfoɔ no boys boys hɔfoɔ no na sukuufoɔ no bi wɔ hɔ teachers no nti wɔn koraa bɛdii bi nti wɔn no wɔbɛka wɔbɛka kyerɛ eh, teacher ne sɛ wei wabɔn o na wɔn papa afuo bi a wɔde kɔmaa ahwɛsoni nipa no asisi wɔn wabɔn na mesi o me de menim sɛ mabɔn mankɔ sukuu mekɔ sukuu bɛt mannuru akyiri nti no sɛ mabɔn koraa ɛyɛ Nti berɛ a no po yɛɛ no wɔ su o, ɛnka saa asɛm no. Nam sɛ wo ba bɛka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me no, me mekyerɛɛ wo sɛ menni mu adeɛ, mankɔ sukuu annuru akyiri. But sɛdeɛ wo akɔ sukuu aduru akyiri no, ebia na wamfa me ankɔsi baabi ama waka kyerɛ me sɛ wo deɛ sɛdeɛ wo maame, na maame pam adeɛ, but na papa nso so yɛ krakyeni paa nti no, wontumi nyɛ me basabasa saa na ɛnɛ woka saa asɛm yi akyerɛ me. O meka sɛ meyii m'ano sei a na da m'ani so too. Ɛwɔ ne yɔnko ne nnamfonom anim. Anim. Baafo te sɛ wonim aduane yɛ na berɛ a no koraa yɛ no ɔse ah nka saa nyɛ ne saa na wɔbaayɛ koraa aduane ɔyɛ me koraa medi bi sɛ yɛ kama ɛneɛ mekan na aberanteɛ yi ato ahyɛ me so ɛna medi mirika na mepie mebie first gate na mepie abɔnten nti mepie abɔnten na ɔkɔfa akonnwa no wato Nti ɔtoo akonnwa no na mehuri gyina nkyɛn sei na akonnwa no tɔɔ nkyɛn. Ɛna ɛne efie hɔ boys na wɔn se adeɛ adeɛ na woyɛ ne saa no na obi a oyere aba abɛsra wo na wotumi yɛ ne saa deɛ yɛnte aseɛ. Nti saa time berɛ a ne yɛfrɛ no berɛ Edward ɛna ɔtwee me ana ɔde me kɔhyɛɛ dan mu ɛna ɛne wɔn nso no wɔn twee no na wɔn de no kɔhyɛ ɛdan bi mu. Nti berɛ a ne yɛ sɛ ɛdan na me mekɔ dam no wɔn ma no ma hɔ no onim deɛ anadwo bi ɔbɛyɛ me na Ɔtoo pono no mu na meda maa adeɛ kyee me. Nti adeɛ kyeeɛ no na mekraa ne sɛ mɛba. Ɔse menni sika a mede bɛma wo. Na ɛsɛ akɔ m'ani ayɛ me yayaaya nti fie hɔfoɔ ayi no teachers no ɛna wɔn boaboa sika no kakra na wɔn de maa me. Adɛn wɔyɛ teacher ni? Mepatwa ɔyɛ store keeper wɔ secondary school mu. Ɔyɛ store keeper. Mepa twan. Ɔda so yɛ store keeper no. Mepa twan. Seesei a ɔyɛ adwuma wɔ Ahafo Kenya ase hɔ a. Mepa kyɛw wafiri hɔ baa Bekyem Presec Senior High. Ɛhɔ nso so wafiri wɔn transfer no ɛma ne saa baa Ntɔtorɔ so. Yɛsi ɔhene no ate sukuu Kyerɛkua Mpem Secondary School. Ɛhɔ na metee sɛ no wɔwɔ no koraa no mebrɛ yɛ ansa na mehu sɛ ɛhɔ na wɔyɛ adwuma. Enti seesei a ɔwɔ Ntɔtorɔ so. Seesei Ntɔtorɔ so wɔ no yɛsi wafiri hɔ. Nti mebisaa obi no, n'adamfo baako a ɔne no yɛ fã pɛ, ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔnka baabi a ɔwɔ no mfa nkyerɛ no, na sɛ ɔka kyerɛ no a, ɔno no bɛka akyerɛ me. Nti seesei paa deɛ, baabi a wɔwɔ no deɛ, mennim baabi korɔ a seesei no Kyerɛku Ampem hɔ no, wɔn atransfer no ama no kɔ. Nti wo kraa no sɛ worebɛ Kumase, ɛna ɔsɛ ɔno deɛ ɔnni sika bi a ɔde rema wo? Mepaatwaa, nti boys no na ɛdidii toɔ na wɔde maa me na mebaa. Obi a wakɔ akɔto wo kunu? Mepaatwaa, ɛna mede baeɛ. Nti mebaeɛ, ɛborɔ na ɔboro me, bɛyare daa hɔ. Nti bra baako ɔno so ɔwɔ Abidjan na ɔbɛn no ɔsi ayɛ ana adɛn na ɔda hɔ yi na mete o mekɔ mpapa hɔ sɛ mekɔ akɔgye sika ɔno ɔmfa sika mma wofrɛ no a wɔmfa nti me ara meyɛ sɛ mɛkɔ hɔ nti mekɔɛ no wabo me na bra no frɛ no ɔsi a na adɛn na ɔbaa bɛsra na wobo no sɛ sɛ ɔbaa yi ɔno koro yi ara na hwɛ nkwadaa yi nyinaa no si ɛna ɔyare ɔda hɔ yi ɔsi a mabo na mabo no mempɛ no ɔyɛ baafo Krakye ni. Ɛna ɛbrɛ a ne se a. Saa asɛm yi a. Awura nya abotrɛ nya abotrɛ. Krakye ni bɛrima na ebie n'ano kaa saa. Mepa twan. Woyɛ sure so ɔkaa saa. Mepa twan ɔkaa saa kyerɛ. Krakye ni a wakɔ sukuu o. Mepa twan. Ɛna obie n'ano kaa saa asɛm wei. Mepa twan. Aha wabo wa wabo. Wabo me a wabo me meyɛ baafo. Na ɛbrɛ a ne sɛ wanyɛ adeɛ. Nti mededa hɔnom saa na mpepe nnuro nom yɛ. Nti sɛ nkwadaa no adidie mu wɔn bɛkɔ sukuu so wɔn bɛyɛ deɛ wɔbɛhu me so no na mete ɛdan mu maha me dan a mete mu. Ɛdan no so yɛ no wɔametua dan no ka. Me ne nkwadaa no medi akukuruhwi aseɛ saa sɛ afei de baabi a mɛtena koraa no ayɛ den wɔ m'abrabɔ mu. Nti obi prapra mu na mesrɛeɛ na mekɔhyɛeɛ. Nti mehyɛ hɔnom saa na nansa yi ne wura no so baa sɛ ɔbɛyɛ dan no yie nti ɔbɛgye dan no. Na ɛsɛ menni baabi a mɛsa afa. Ɛdan no so a na mete mu na ɛsoeɛ no, ɛdan wura no de me kɔɔ rent control. Mefrɛɛ no a, ɔse memfa wo ho. Nti hɔ no so no, wɔn maa me date sɛ date no so na sɛ manyi me nneɛma amfiri dɛm hɔ a, wɔn abɛba abɛyi nneɛma no. Nti hɔ no mete hɔ saa sɛ menhu deɛ mefa bi. Ɛma dan wura no de me kɔɔ court, dwe so court. na ɔmbɛ serve me letter, letter ne na ɛda m'anim ha sɛ mete obi dɛm, mesi mentu. Mefrɛ no a, wɔse menni sika. Mefrɛ no ɔse memfa wo ho. Ne nyinaa so nkwadaa ne mmiɛnsa deɛ, wɔgyaa wɔn nyinaa agu me so sɛ akwadaa sukuu, akwadaa bɛdidi, akwadaa yare, biribiara mfa ne ho na nka mpɛ sɛ medie mpo. Nti mehwɛ din na me mefrɛ no na ɔse ɛdan no wɔmfa ho deɛ ɛdan wura no abɛyɛ me. Nti mekɔɔ dwe so kɔɔto no na agya wɔn yɛ sɛ wɔn ama me date sɛ mayi nneɛma no a Wɔabɛyi me nnoɔma no ato agu ɛna mebaa fie na mekɔsrɛɛ obi dan prapra mu na mekɔhyɛeɛ nti hɔ no na mewɔ na nansa yi maame no nso se sɛ ɔbɛyɛ ne dan no yie nti no menyi me nnoɔma meyi nnoɔma no so a menni baabi a mede nkwadaa no yɛfa baako nso ani yɛ ne ya ɔno kɔ afei na owie JHS nti owieɛ na meyɛɛ sɛ ɔbɛtoa so akwadaa no nso nim adeɛ nti wɔse maa mɛtoa so Ɛna me se Kelvin me so menni sika. Wo papa so na mefrɛ no a wablɔke me line koraa bɛyɛ 5 years nie. Nti akwadaa no kɔgyee n'adamfo fon no ɔse da mɛkɔ sukuu. Ɔse anya aboterɛ mɛmo wakɔ. Nti akwadaa no yɛ no ɔse a me papa deɛ ɔde yɛ me deɛ nkurɔfoɔ bebree totɔ wɔn nneɛma. Mefrɛ wo bi a nya aboterɛ nya aboterɛ. Te sɛ aka bɛyɛ 2 weeks na mebɛkɔ sukuu sukuu no yɛbie. Nti akwadaa no saa frɛ no na ɔse da nti sɛ sɛ sukuu no woma me nkɔ anaa. Ɔse ae mɛpɛ sika ama wo nti August no na wadi kan de 1000 aba August no nti August mu hɔ na meyɛ sɛ sukuu no a na nkwadaa no kɔ no yadeɛ bi bɛbɔɔ me na ɔwɔ JHS no nti na afei mentumi nsɔre nkɔdi paa obi a mepam adeɛ da bi wɔ adwuma ne ma gye sɛ mekɔgye obi fos go kam na makɔ mebaa na mate me deɛ na mede ne wura deɛ akɔma no ne nyinaa nketewa no so kɔ bi nti bi wɔ a mekɔsi nneɛma wankyi wankyi na manya bi ma nkwadaa no akɔ sukuu Sɛ mankɔ ne saa a, nkwadaa no nnidi, wɔn nkɔ sukuu. Ɛno na mede ahwɛ panin na amena wie JHS no. Nti na mfimfini mu hɔ na wɔbɛwie no, yareɛ bi bɛbɔɔ me afei na mentumi nsɔre bio. Ɛna me me ɛka bɛdaa JHS hɔnom, Dɔme Abra hɔ. Nti sɛ ne frɛ me sɛ saa ka no sɛ manhwɛ akwadaa no wɔntumi nkɔtwerɛ exams no bi. Wɔn bus fee ɛne printing fee ɛne wɔkyeman fee classes no bi so kekaa mu nketenkete nti wɔboaboa ano no ɛbɛyɛ 1000 nti na ɔsɛ Mebeyi saa ka no firi hɔ. Me nso mesɔre nsɔre. Na mede wɔn papa ne namba maa sɛ Wɔn mfrɛ no na ebi a na ɔba aba abɛtua ma nti sɛ nkwadaa yi kɔɔ sukuu from day one ɔmfii nkwadaa no bɛtɔ Wɔn frɛ no no ɔse. Wɔn frɛ no no wɔse an wɔde bɛba. Tikyani no frɛ no frɛ no frɛ no mede bɛba ɛkyena de kyeɛ. Tikya no frɛ no saa wamfa sika no ama. Nti ɔde thousand no baeɛ nam sɛ daabi. Nketewa nso di akyire a wɔn bɛkɔ JHS one ntaafoɔ no. Nti sɛ saa ka no manyi amfiri hɔ nom a ɛna ahokyerɛ bi saa ba a wɔn mmoa me. Nti no mede thousand no kɔtuaa saa ɛka no. Ɛna akwadaa no saa frɛ ne papa na ɔsɛnde 5 million baa sɛ ɔmfa ntotɔ nneɛma no bi, na ɔse daa ne 5 million deɛ ɛbɛtumi atɔ nneɛma. Wɔsan frɛ no a na ɛbɛka bɛyɛ 4 days. Ɔsan frɛ no frɛ no frɛ no na ɔde 400 bɛka ho na ɛsɛ ayɛ 900. Ɛna ɔse daa wei kura nneɛma no afe wei yɛtɔ no ɛdɔɔso nti sika no nso nti mesrɛ wo. Wɔse a me ne bi na ama me te hɔ yɛ dɛn. Meanwhile no wo so aka sɛ na ɔyɛ adwuma wɔ bɛkyɛ mu nti no akwadaa no wobɛpere hɔ no ama akwadaa no ama no aba. Nti woka kyerɛ w'adamfo bi sɛ sɛ me mema no kɔ baabi a ɔnyaeɛ no a wonhwɛ no nam sɛ ɔdee wan koraa no wonhwɛ no kɔsi sɛ ɔde awie. Nti so ɔso ɔde no bɛkɔ a me koraa mepene so ɔmfa no nkɔ na nketewa no mmienu no mmra mɛyɛ me mɛdeɛ na me nsa ntoa so. Wokɔ wokɔ kɔ kyɛke sukuu no a wosi an wɔn se betua thousand ɛhɔ na woyɛ na woyɛ adwuma nti no ɛwɔ bɛkyɛm presec hɔ ɛhɔ na na woyɛ adwuma nti no bra bɛtua thousand no na akwaraa no mmra hɔ. Wokɔ yɛ ase thousand no wunya nti woama akwaraa no woanyɛ ho hwee ama akwaraa no wosi a wɔfe de ɔbɔ lɛta kɔ nkran wayɛ ke hɔ sɛ ɛhɔ na na woyɛ adwuma nti akwaraa no mmra. Nti sɛsi akwaraa no wɔ sukuu mu anaa wɔni sukuu? Mepaakyɛ akwaraa no wɔ sukuu mu mea ɔka kyerɛ me sɛ na akwaraa nka kyerɛ me sɛ 9 million na nso ɛna wɔsi afa phone no ma wo maame ɛna megyee phone no me deɛ wablɔki me nti ɔno wamfrɛ a me deɛ mentumi mfrɛ no nti ɔno ɔsi fa phone na megyee phone no na ɔsi a nsesei no sika no deɛ wanya no na mese kɛn no mesrɛ wo sika wei nnuru baabiaa nti mesrɛ wo wɔse an wode wobɛnya bosea a pɛ bi sɔ so ɛma me na mɛpɛ bosome yi so a mede bɛba. Wokɔgyee bosea sɛe? Mpakyɛ mekɔgyee 50 eh, 5000 50 million. 5000 Ghana cedis. Mepakyɛ an na mede totɔɔ akwadaa no nneɛma nyinaa maa no ɛna mede akwadaa no. Watua? Mepakyɛ wɔntua, ɔka kyerɛ me sɛ bosome so a mɛte ne nka nti menya bosea na bosome so a mɛte ne nka. Bosome so yɛ mante ne nka ɛbɛtɔ saa mmerɛ wei sei. Me nso menni baabiara a mɛfrɛ no afa sɛ mɛnya no a maka akyerɛ ne sɛ sika no ɔmfa mmerɛ me na mfa nkɔma nipa korɔ bɛtɔ saa mmerɛ wei sei. Nti deɛ nti na waba ha? Mepakyɛ deɛ nti a mebaeɛ ne sɛ ɔmfa sika no mmerɛ me na afei so baabi a meteɛ no yɛtu me. Maame no sɛ menyi me nnoɔma, menni baabi a mene nkwadaa no rekɔtena. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, ɔmmra mmɛhwɛ ne mma no na mabrɛ, mabrɛ wiase. Ka mehunu yei, nyɛ baakofoɔ na ɛwoɔ, nnipa mmienu na ɛwo, na sɛ yɛkyɛ koraa a yɛnkyɛ mu mmienu ɛ. Wagya ne nyinaa gu me so. Sɛsɛ panin no ani yɛ ne ya, ɔkɔɔ sukuu mu hɔ no, wɔn sua adeɛ na asɛ wɔbrɛ. Wɔwɔ ha nyinaa mekɔgye aduro mante bia megye aduro eh, 1.2 120 mante bia 120 a wɔde gu n'ani ne saa. Wɔkɔɔ sukuu mu hɔ na aduro ne saeɛ no wɔse n'ani no nhunu hwee nansa ne ti wɔso wɔ sukuu mu hɔ a na ɔtwa hweeɛ na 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 wɔgye eh, yi na wɔde baa fie ɛna eh, nnora yi no Friday no mede no kɔɔ Aprɔmaase hospital ɛna wɔn maa ne nnura nti nnɛ koraa sɛ ka na me saa de n'ani no nso akɔ na nka wɔn asa ama no ani no aduru ɛno so no ebetumi aboa. Nti nkwadaa mmiɛnsa no omfii nkwadaa. Mepakyɛw koraa bosome nso ama no aka akyerɛ me sɛ ebi koraa 200 nie na som na wo so kɔ pepɛ nkakra nkakra ka ho ne bi a fa boa ɛma me 1 cedi koraa nim bosome so yɛ ano agye ne pay 1 cedi koraa ɛma bosome so yɛ ano agye ne pay akwadaa bi omfii wɔn. Korakora bɛtumi afrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no ɛkyerɛ nnɛ adekyeɛ ɔbɛyɛ ne saa kɔsi sɛ bosome foforɔ bɛso bosome so nso ma no de sika aba. Ɛyɛ nkɔmmɔ a yɛrebɔ yɛakɔne ne kunu yɛ a yɛse wɔyɛ storekeeper wɔ secondary schools mu. Ɔhyɛɛ n'adwuma yɔ ase wɔ Lagos, Kenya ase. Ɛhɔ na ɔkɔɔyɛ ɛmaa bɛrima no kɔboo no ka kyerɛɛ no sɛ ɔbaa fo, wonyɛ ɔbaa a yɛware wo, banku ne mako koraa wonim ka, w'aduane a ɛnyɛ dɛ. Saa berɛ nyinaa na ne mma no ka ne ho o. Mmarima na ɛboaa no gyee no. Adeɛ kyee meba Kumase boa me, ɔse menni sika. Seesei baabi a ɔteɛ, fiewura koraa ba sɛ yɛretu no. Ne sɛ nti ne sɛ, ɔnwoo da, wobɛhwehwɛ obi na waba abɛhu no, na sɛ mepɛ wo, wabɛbono nawoɔ. Ɔne wo awo baako abɛwo ntaafoɔ aka ho. Obi a wɔnwoo da o, abɛma abɛyɛ bɔntere sɛ bɔntuu ne apaa mu nti tere. Na wayɛ saa adeɛ wei nyinaa ama wo. Wo sɛ mekɔ eh, school, university, mewie a mɛware wo. Wagye no asi hɔ, wo awie a woanware no. Wapake no asi no parking. Ɔmfa ho. Hwɛ wo mma nso a adane asɛm de ama wo. 50 million a wɔso wɔkɔbɔɔ ho bosea no, nneɛma a wɔde totɔɔyɛ ɛna wayɛ ho list ɛde aba. Awura, list a wokɔyɛ yei yɛ deɛ list a, wei yɛ deɛ list a, ɛne mu ne akyire yɛ deɛ list a. Mpakyɛ ne eh, prospectus. Mm -hmm. Nneɛma a metotɔ ne mpaboa ne mattress, chop box. Yɛ a na ɛwɔ soɔ. Eh, nneɛma a wɔn maa sukuu sɛ yɛntɔ ne nyinaa na ɛwɔ so no. Na ne nyinaa si 4,400 Ghana cedi. Mepatwan. Ɛna asɛ wokɔbɔ ɔbɛsia 5,000. Mepatwan. Mpatwa na aka ne chop box no soso no. Biscuit ne ne. Ɛɛ bed sheet ɔtɔ ne 2 million. Blanket 50 Ghana. Shirt mmiɛnsa 150. Khaki trousers 110. White trousers 70. Mosquito net 50. School bag 200. Pillow case 50. Deodorant 20. Pomedi 30. Soap 40. Cup 10. Plastic plate and cutlery set 30. Hey, tea roll nyina wɔn tɔ 25 cedi tea roll, toothpaste and brush 25. Diesel sneaker 150, sauce 15. Pajamas, pajamas yɛ akoa bi kɔhyɛ bi wɔ Ghana ha a ɛho ba asɛm yi wo nso akɔtɔ bi ama ɔbɛ yi. Akoa yi minister mu agyina yi mu eh, camera mu have you seen my pajamas? Yi Ghana nso yɛ bɛma amanfoɔ abɛyɛ bi o. Ei, yabrɛ o. Mm. Pajamas foɔ nyinaa abakɔ. Ɔno nso akɔtɔ pajamas ni bi, ɛno nso yɛ 50. Mm. Bɔhyɛ asɔsɔ singlet 110. Plastic bucket and pail. Ei, na sɛ sɛ secondary school nso mo use pail. Ei, ɛnea mo deɛ yi nso deɛ asesa. Yɛn ya pɛ so pail deɛ wo de yɛ dɛ. Pail nso wom. Baaboro 60. Beret 40. Shoe. 60. Meka shoe akae me deɛ paa. Time a mekɔ school ne yɛfrɛ me dwaboɔ. Dwaboɔ. Hwɛ, wonim deɛ ntia dwaboɔ no sɛ me me wɔfa kɔ atene yɛ mansini. Ɛna mansefoɔ ama ne shoe bi a saa shoe no ɛmpo ɛmpa ɛna aseɛ ne nwe mansefoɔ twiw bi paa o. Enti sɛ mehyɛ saa shoe no kɔ school a Wɔn se saa shoe wei wode bɔ buo mu koraa no a ɛbɛdwa no nti yɛtoo me din dwaboɔ. Nipa berɛ o. Eh, check ada akora no ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Na motɔ check dress. Lines. Ne nyinaa wɔtɔ ne nyinaa bi. Okay. Nti bɛrima no Kennedy Kofi Kwakye, mom yɛntie wɔ ne gyataba kakra. Saa ɛyi provisions ne nneɛma ntotɔ totɔ ne books a ɔde brɛɛ no ɛno ɔde yɛɛ deɛn adeɛ a nti na na me ne wo kasa a mese mente nneɛma bi ase no o. Wode sɛn na ɛbaeɛ sɛ ɔmfa nkɔ sukuu? Akwadaa no before result bɛba koraa no na me because me mahoboa nyɛ yi nti medi kan maa no thousand sɛ ɔmfa ntotɔ job box ne nneɛma. Akwadaa no koraa na ɛfrɛ me dɛ ɔde akɔ ɔma totɔ saa nneɛma no. Aside that me sɛ nneɛma baabi a mewɔ no manya transfer aba different place rent asɛm yɛ big issue ma me. Nti menim ayi nti no na mesan maa no 500 na ɔsɛ ɔde kɔtɔ ntaadeɛ ne saa nneɛma nneɛma no. 1005. Dabi dabi that's not all. The last time ɔbɛkɔ no madamfo bi a me ne no wɔ na mo bɛkyɛm pɛsɛ na mede nneɛma provisions books na mesan de saa mob ne nneɛma nneɛma a wɔbɛhia no sukuu mu palazzo ne saa nneɛma nneɛma even well biribiara san de kaa ho de baeɛ ɛna ɔyɛ dɛ ɛma osika madi kan ma osika koraa ma ɔde akɔgye admission nti wobɛtena sɛ ɔka sɛ memfa akora no menhwɛ akora no mente aseɛ nti meka nyina bu ma yɛ 2100 ɛno no apart from nneɛma metotɔtotɔɛ no mema di kan de sika no bi aba atotɔ nneɛma aba nti ɛno no ɛwɔ hefa this guy has we're wasting time for over 10 years. Tobo, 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 ɔpɔn saa sika a ɔde baeɛ na ɛde akora no kɔɔ sukuu no. Deɛ manyɛ ne sɛ me ankasa mansɔ no nsa amfa no ankɔ because na anka mepɛ ha ama no. Wahu? Nti school no a yɛkɔ no sɛ admission bɛn na wɔn bi when free SHS is in place ne ade. Wototɔ akwadaa ho nneɛma bi na ɔyɛ a ɛka nketenkete aka ne ade. Me mebisa wo koraa sɛ seesei da kakra a aka me ho nyinaa no mede ayɛ dɛn mede ama akwadaa no kɔ. Seesei mepɛ tikyani bi number na anka mafrɛ na sɛ in case akwadaa no hia nneɛma nketenkete bi koraa mayɛ kakra asi so. Wahu na anka akwadaa no tumi ne ho atɔ no wɔ sukuu mu ɔwɔ. Woka kyerɛ wo sɛ ɔmfa number bi ma me mfa akwadaa nkɔ sukuu. The fact sɛ wode wasɔ ne nsa akɔ sukuu no a mede sika aba no ɛno guarantee sɛ me na memfa akwadaa no kɔ sukuu. Ma ne madamfo na ma ɔde nneɛma brɛ wo a ɔkɔgye no Santase no ɔkɔgye no Santase bisa no sɛ metwa toro a ɔsɛ aka nneɛma a mede kɔɛ nyinaa akyi no ɛɛ that day no koraa mesan sɛnde no 400 sɛ ɔde ɔmfa ma akwadaa no kɔ sukuu. 400 ka ɛka ɛyi 2001 no ho. Ne nyinaa ka ho no bɛyɛ 2001 no. Nti sɛ ɛno anso a, wadze deɛ na ɔsɛ woyɛ? Ebia kɛn ade no anso, yɛn yɛnhu yɛnyɛ sei, pɛ pɛ bi bɛsɔ so ne ade. Na ɔka kyerɛ me sɛ me me de sɛ 2000 ba na ɔde sɛ 7000 something akora de kɔ sukuu. Meanwhile nso matotɔ ne ho nneɛma. Na ɛno no deɛ bi mu a, nti nti na na meka kyerɛ wo sɛ mente aseɛ no. Okay, one, uh, sisi a wonim sɛ baabi a wɔwɔ no yɛtu wɔn. Baabi a wɔn tu wɔn no, boss, wɔyɛeɛ a issue baa na bisa sɛ rent, me rent dan ma no anaa? Me na mekɔ rente first yi sɛ receipt wapa me twa asɛnde wo. Me ma rente dan ma wo of sɛ 2 3 years. First one me de madi kan rente ama wo sɛ wo sɛ nyɛ nokorɛ because na apɛ sɛ wo ne fiwura fiwura ne was so good sɛ wanyɛ dɛ wɔ ne na nkɔ saa adwene no. Ɛne nka apɛ sɛ kulu first one ɛma me san tua second one. Na wiase amba me bra me bɔ nyinaa me me bɔ ma wɔn ase sɛn. Nkwadaa no wɔ hwan hɔ? Nkwadaa no wɔ ne hɔ. Me koraa no sɛ I'm thinking of sɛ mɛgye nkwadaa no because deɛ ɔde me fam na ano ɔde ma me. Every month biara wotua wotua sɛ na ɛma no hwehwɛ nkwadaa no. Every month biara no, for now metua 600 on ɔda 600 na kɔ ɛ ɔna ɛyɛ ɔm de ɛkɔ court hyɛ sɛ me ma no 500 ba akyɛ 600 na mede ma mede ma mede ma Court nkwadaa. Wɔ wotua sɛ wɔ hɔ? Court deɛ, but I can't tell you offhand. Dabi. But wopɛ. Ɛnneɛ records wɔ hɔ nti ɛndeɛ. Ah ah, records wɔ nti no yɛpɛ sɛ yɛhu a yɛkɔ just court sie yɛ na yɛrefer a wobɛhu dodoɔ a na yɛbɛhu wotua. Yɛbɛhu sika ɛkɔɔyɛ. Na yɛ dɛn na Wata afei deɛ efiri ne efiri court no bɛbɛdii ne hɔ na wotua wɔ court, ɛyɛ dɛn na afei de wobɛtua ma? Ɛyɛ ntease a ɔno bɛka no koraa, ɛyɛ ntease a that day no a ɔkaa sɛ nkora nkora ɔmo nti ɔmo nkɔ sukuu ne ade no a last na meka kyerɛ no, ɛyɛ ntease a court ne me yɛ sɛ mepɛ a mede bɛma no mobile money, ɛnyɛ me mepɛ. Ɔde keka keka social welfare no yɛ sɛ I should pay ɛwɔ ɔmo hɔ de bia na ɔkɔ akɔgye, ba court yɛ sɛ yɛnka yɛn ho mu na yɛmfrɛ nkɔraa no, nti sɛ mepɛ a na sɛ yɛ ɔno te aseɛ mede bɛma no mobile money, nti nyɛ court na ɛkaa sɛ kyenkyene a memmra mɛyɛ dɛ memfa mentua nto ɔde bia nde bia mede ma no mobile money. Nti wowɔ records hɔ a bɛtumi aprint sika a wosan de ma no every month? Meni problem, meni problem bia metumi Nti metumi ɛkɔ ate ne na statement. wobɛnya saa records no bɛsi saa bere nyinaa no send ma no? Meni haw bia metumi ayɛ, but the fact sɛ ebi wɔ hɔ a deɛ now no thousand I'm sending no, I did not send through my, you see, me metɔ da mekɔ vendor hɔ na no mede akɔ send it, what I say. Aha, nti no this girl was tormenting my life too because me menim Nipa deɛ no me yɛwɔ pipa bi wɔ ha a wakɔgye loan a nipa no asensan 5,000. Menka nkyerɛ sɛ ɔnkɔgye loan, me no wɔkɔgye wanka nkyerɛ me, ɔkɔgye no wanka nkyerɛ me, na meka sɛ nka woka kyerɛ me sɛ sika no anso anka mehu deɛ mɛyɛ na wakɔ akɔgye loan a me how do I come in? Obi asensan yi bi ama wa me me dɛn bam bi me menka nkyerɛ sɛ kɔgye loan, me menim me ho nti no me try abra results mmaeɛ koraa akwadaa no ayi na wakɔgye loan a nti na me frɛ wo koraa sɛ yɛ sɛ akwadaa no de te fie wakɔgye loan 5,000 a me no woka kyerɛ me ɛnɛ menyɛ ho den woka meka kyerɛ sɛ kɔgye loan. The last time bisa me sɛ ne sika bɛdi mu, sika no na bɛdi mu, ɔnyɛ wo na woka me wɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔgye loan bi anaa me nsoma no loan bi agye. Okay, ɛnna yɛyi ɔmo ɛsɛ yɛyi ɔmo nneɛma ato agu fie wura. Ah, yo, ɛno no mate. Ɔyɛ ɔno no nso me ma rent first one ma sika wa ama wo. What are you supposed to do? Adwuma koraa woyɛ no bisa ɔno ɔka no koraa adwuma a woyɛ no ɛnyɛ nneɛma bi nti meka kyerɛ wo sɛ mepɛ sɛ meyɛ na wobɛtumi akusi na me ho kyerɛ ma bɛboa me. Woka sɛ wopɛ afidie deɛ ɛfɛn sɛ wopam adeɛ, wopɛ machine na mesɛ saa those days ɛsɛ onyɛ n'asɛm o bɔsɛ atwɛn sɛ over 10 years na maame me gye bosea de brɛ wo. Mebisa sɛ sika no wɔ he, machine wɔ he, ɔsɛ sika no wadi sɛ ɔbaa a wobɛboa me nti me meyɛ manka ho hwee. Metumi w'anim a metumi ka kyerɛ sɛ kɔne sɛ sika no mfa nyɛ hwee a mede yɛ ade sisi yɛ mesrɛ fa wotumi bi wa no ka kyerɛ me sɛ kurom hɔ deɛ yɛdi wa yɛntu yɛ nti nyɛ saa nka nka wayɛ dɛ metumi gye m'ani firi no kasa ne ne duabɔ ne ade ntena bansa. Nti yɛtu no a me matua tu, wɔn nso ntua bi, na ɛnyɛ me nko na mewɔ nkwadaa no. Okay. Uh, kɔne wote deɛ bɛrima no kaeɛ ɛsɛ wano asɛm wonkasa yie mfa nkyerɛ bɛrima no. Mepakyɛw mekasa yie paa de kyerɛ no. Ɔse sɛbe mesrɛ meka I'm quoting him ɔse wo baabi a wosɛ wote no yɛdi wo a yɛntua nti wonyɛ sika. Mepakyɛw me mmɛɛmasɛm koraa sɛdeɛ me papa tetee me no mmɛɛmasɛm menim yɛ ɔno nkoa ne bɛɛma a mafa no a ɔne me bɛwoo saa nkwadaa no mete hɔ no memmɔ bɛɛ si bra. Bosome biara ɔma wo 6 million ɔse kɔɔto ka kyerɛ no sɛ nkwadaa mmiɛnsa no nka ɔma 5 million bosome biara ɛna ɔno ayɛ ne 6 million nti bosome biara ɔde 6 million brɛ wo. Mepakyɛw ɔmfa mma. Kɔɔto koraa ka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔ MTN hɔ nkɔnkɔ gye statement mmra a ɛkyerɛ sɛ ɔde sika no ma me. Wɔn kyerɛɛ no sɛ baabi a ɔwɔ no kwan no wa nti no ɔntumi mfa sika no mmɛto kɔɔto hɔ nti wɔnsɛnde ma me. Ɔsɛndee sika no baako mmienu no wansɛnde biom. Mefrɛ no a ɔbɛdi m'atɛm saa, menni sika bi a mede ma wo, adɛn me nko ara na mewo ba, wo so a wonhwɛ nkwadaa yi. Warɛnte dan two times na ɛde ama wo. Mepakyɛ ɔnrɛnte yɛ. Ɔsɛ wahan mprenu na ɛde ama wo. Ɔnhan dan maa me mprenu. Nti ɔnhan dan maa wo da. Mepakyɛ ɔde ɔhan baako a ɔbaeɛ a na me mete mu na ɛso yɛ no, ɛno no na ɛnso yɛ nti ɔno bɛhu me no na me mete mu dada nti ɛno no so no a ɛso no ɛna mede no kɔɔ kɔɔto no na kɔɔto yɛ sɛ sɛ dan no so a Wɔno no ntua mienu, mɛtua baako, ɔso ɔmpɛ me bie mu di a. Nti ɛhɔ no na dan no soeɛ. Dan no soeɛ no na mefrɛ no aka akyerɛ no sɛ ɛdui bɛyɛ three months ɛdan no bɛso no. Ɛna meka kyerɛ nti baako a ɛreba abɛso no wɔde sika 18 million. Ɛna me ara so mekɔkyini kɔpɛɛ bi kaa ho na mede rentee dan no. Nti dan no ba abɛso no saa time na nkwadaa no hwɛ no nyinaa no ɛda so da me so. Ɔmaa wo saa sika no mprenu? Mepakyɛ ɔmaa me mprenu. Ka deɛ ɛbɛso a ɛbɛtɔ so mprenu no ni a kɔɔto yɛɛ sɛ Sɛ ɛso a, ɔntua mienu, mentua baako no, ɛna ɛso yɛ a, ɛno ara Saa adeɛ wei a wɔreyɛ yi nyinaa woakɔbɔ kɔɔto amaneɛ bio? Mepakyɛw, mekɔɔ kɔɔto hɔ nom. Mekɔeɛ no, na wɔka kyerɛ me sɛ memmra mmɛbɔ pipa. Me nso mete hɔ deɛ, me ne nkwadaa no bɛdi koraa no, yɛnnya. Wokɔbɔ pipa bi a, 1.5, wɔde kɔ seven a, wɔmma. Wɔse san bɔ, na masan abɔ 1.5. Saa ara, mekɔduru hɔ nom a, kyerɛ sɛ menhunu mmoa bi a ɛfiri hɔ a ɛreba ma me. Na ɛsɛ sɛ megya akyire die. na megyaa hɔ no akyi di a, ɛfiri hɔ 2019 sɛ mede no kɔɔ hɔ no, bɛtɔ saa berɛ wei. Ɛno ara no no. Ɛyɛ. Mmaa ee, sisterhood ee, mom yɛmma yɛn ani nna hɔ. Sisi a mmarima no, the way abrabɔ no emu ayɛ den no, wɔn ani ada hɔ o, wɔn ani ate na wɔde nam. Enti sɛ ɔba na ɔbɛse wo pɛ na wo ne no tena na wogyaagyaa wo ho ma no ka sɛ ɔne me wo a ɔbɛware me, ɔne me wo a ɔbɛware me a, sista, wobɛdi wo dɔkono kwa. Madam ee, wobɛdi wo dɔkono kwa. Mesrɛ wo, ma w'ani nna hɔ. Menkaa sɛ ɛne no nyɛ biribi, na mmom ɛyɛ a bɔ wo ho ban. Ɛnyɛ barima biara na ɔne wo wo a, ɔbɛyɛ wo ho adeɛ o. Enti sɛ wode w'ani kɔ kɔto obi kɔ so a, sista, wobɛdi wo dɔkono kwa. Wobɛdi wo dɔkono kwa. Enti ma w'ani nna hɔ, na gyae ɔne me wo a ɔbɛware me no. Monnyae saa nsɛm no keka. Ɛna da biara yɛbu mo kwasea no o. Da biara mmarima no ne mo bɛwo na wɔagya mo hɔ. Mom yɛnhwɛ yie o. Mom yɛnhwɛ yie. Na saa nsɛm no a yɛkeka no, ɛno ara, yɛn ara yɛn ano nsɛm, ɛno ara de yɛbɛkɔ nsɔhwɛ mu. Sisi a maame yi, ɔno ara hyɛ berɛ a wɔbrɛ nkwadaa mmiɛnsa, ɔbaakofoɔ, wɔn adidie mu, wɔn ntarehyɛ mu, wɔn sukuusɛm, ɛnna fam o, na adidie no koraa no, ɛnna fam. Plus wɔn sukuusɛm no, ei! Momma yɛmma yɛn ani nna hɔnom na yɛnsi gyinaeɛ mma yɛn ho. Yɛn make sure sɛ yɛ obi mma mmɛbu yɛn kwasea, obi mmɛdaadaa yɛn na yɛnkɔ ahokyerɛ mu. Nyɛ saa deɛ adeɛ biara yɛbɛnenam sɛ yɛ abɔ yɛ abɔ dawuro aka yɛn nsɛm akyerɛ nkurɔfoɔ. Momma yɛnhwɛ yie, yɛntu yɛn ho fo, yɛnsakra sisterhood. Meyɛ ɔbaa no bi, nea maame yi fa mu no, mete no ase. Nanso sɛ nka ɔmaa n'ani daa hɔ a, nka wei nyinaa ɛnkɔ nkɔsi, ɛnkɔ nkɔba. Abusua, sakra w'adwene. A word to the wise is enough. Aha na mede bɛsi. Aha yɛ Emergency Ghana TV. Nana Akosua Adepa nso ne me din. Abusua, abere ne abere biara no me na wote me nka wɔ afidi kɛseɛ yi so no. Like video no na share na afei san so subscribe fa ma me na biribiara ntumi ntotɔ n'akwan mu. Abusua sɛ moante me nka biom a, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.